bi ofrom say West African Network for Peace Building eya bedwaku a wotena ase adwendwene bambɔ ho sɛ de bɛyɛ na nneɛma nyinaa bɛyie nti no ɛbɛwi ase na sunsunsuanso no wɔn de aba na coordinator oda sa adwumakuo ya no Isaac Bayo de aba betu dwase nansen sɛ wɔhwɛ o mayi mu bia yakwa gyina mu wobɛte seketa ahye ne proye adokore mpanimfo abamufoɔ wɔsesa ade ne sɛ mpanimfo anhwɛ ne yie ɛbɛma o mayi mu bambɔ no ato ape yasomdwe kutemu no ɛbɛda ne degya ɛnu akyi nso bɛte yɛsɛ obi akwa kokum obi ɛwɔ ha afi yɛsɛ pani bia kɔbɔ ntu yɛ hunu nipa kro wɔsesa nneɛma na ɛkɔ so no nyinaa no sɛ yɛanhwɛ yie a yɛ bambɔ no ɛna agye aguo wɔsaasɛm yɛ ho no soafo bɛde akyira a wɔhwɛ da ubɔso urumnwanfo Felix Kwachi ofosu dia betu dwase ensɛm mpanimfo atwerɛ de aba ne nyina no ɛyɛ ade ehu hia ɛnsɛ sɛ soso sanse hurenhuren ɛna ɔpɛsɛ ɔman ikuta wa bra ensusuo bi animu ɛno nti ensusu yɛ nipa yi anasɛ mpanimfo de aba betu dwa no ɛnya de sɛ aban de yɛ adwuma ne moma sɛ hubua bi ɛna mpanimfo pɛsɛ ɔde hyɛ ɔmanfo mu ɛno nti wɔsrɛ ɔmanfo sɛ mo obi ensuro esanse ɔman yi asomdwe ekuta mu no yɛbɛkɔ so atena hɔ na bambɔ nso akɔ so ayɛ adwuma aboa mo man yi nneɛma nyinaa nso atumi akɔ yie